7 atiame ɛna na wɔwɔ mo ɛnsɛmɔ ɛna oburoni bɛkɔ yɛ ne aban a aba no nsɛbea mu ɔmama ebi kɔfɔ mɔ asɛsei nhyehyɛeɛ ɛwɔ hɔnom ɛfa ayɛ osisiyɛ abɛkrata a ɛda n'anim sesiɛ ne sɛ sɛbesɛbe nyame ntu mu a ɛkɔdi aban nsɛmɔ no ɔne ɛmɛ sɛ ɔbɛsa ata sɛbi atiame ade ama wɔ ɛbɛsɛ baabi ɛgyɛ no no wɔamfa nkyɛ wɔ no a ɛfiri tɔ na nananom tumi a wɔbɔ no no ɛmu ayɛ bi ɛsesɛ na wɔfɛsɛ dan bɛba sɛ abrɛntoa ne bi wɔsi duro mu na wɔwɔ tiame fua no a ɛmu tiri ka sɛ tiame fua no ɔfa ama no bɔbɔ wosɛ no ayɛ ɛnyɛwa bɛ nyɛ no soɔ na bɛyɛ na abafoɔ abɛkuo saa ɛgbɛra no bɛfiri no mu ɛnam sɛ abɛda ɔsoafo no a wɔbɛ sɛ nananom ne ana ɔmɔwɔ nakane ananom ɛgbɛ nanoma de ɛwie abɛkyerɛ bɛsan aba nanano ɛsɛmɔ nanafoɔ ɛna so so sɛ bɔɔlo deɛ abɛdu deɛ no ane atoma mentam nti yɛwɛ ɔsɔfo wadawroma sɛ wama aduru akyeamea no mu deɛ sɛdeɛ tie biara no ɛnkyɛ koraa ntideɛ nyinaa na sɛ hyehyɛ no ɛbɛyɛ adwuma ama abɛyɛ mmara ɛsi wurade sɛdeɛ no ayɛ prɛ kɛ sɛ ofiti baabi biara ne mmɔdemmɔ n'abadayɛ aduru baabi biara wɔn atwa sɛ wɔte mpata gba so asɛm biara ne hɔnom a ɛduru yɛ wura anim na sɛ sɛdeɛ mu tiame dan no atum a ɛnyɛ bɔbɔɔ ɛno ne asomdwoeɛ a yɛnya ɛwɔ ɔman mu nti dagbɔn asɛm a ɛbaayɛ yɛwura adawroma ama ɛda biribiara yɛ nii saa nso na bɔbɔ ɛsɛnsɛm ɛno nso ade abɛda ne mba na ɔno sɛ ɛgye ne mu deɛ ɛtwa ne sa ɔde a ɔyɛ baabi ɛkɔ so mmiɛnsa ɔman mu na no ɛne fofagi akɛseɛ no titena ne president a ne mansene mu Rudolph also on the Gabon president. I also appreciate the game. And also as I realize Falcono, the cabinet about my room. Much of football, taking fun. I'll be by
across at the mine, and your man saying, anymore. There, what they say, I don't know what and I better say, at the mine. I don't ever cross, so I just say, at the mine. Actually, any fear, you do not prepare. Park here, not you, and you are sorry. I will come on here to that. If you don't know, and another executive here to know, and there will be a vessel there. You got it. I and I found back. I said that they moved to them from Bame. Look at I'm Mosu. I see I never know someone put Nara. Why you ran? I was here, that's the Santi and the Chinechi, the other, and a pound of from here, and a pound of more from the Fabia. Now, come I just must say, I saw you, I saw, I was doing I saw you, I was at the Demon. It is your song, and we'll song with the song, chant and song. And some what you do with a good woman idea. When I be a demo, I might be Piada, Yabobo, and I said, don't. I'm the was an evidence. There was one, the view. I've been through the year. I am idiot. It is over a Fadiano, Nesca, over the video. So, it's a winning baby. As soon as the baby are some of the catcher say, oh, you are so good in your home, and I know the good, the winning. Never was able. And some you are never find someone. I've ever had the other ever said
Sada no, na o ti ye. Wa se ni da. Ni nyina